hwe wakwan yi ene na owuo ye ntwe amfa so ntire se wu bio na na onyankopon enyane Lazarus enso ne Lazarus ntiase coronavirus wuo yi pare ye ntire se owuo atwam oyemu hwe ye woni pa ho adentia efise nipa nye yes ro de osere kirew ese de omuna kirew efise de omuna kirew de omo ate ase se wono tu beda wo so wone ho na de osere kirew de afa no be plaw amen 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 Elmonyam cancer for adidi medofo and an pay voice of truth a brave fro na masano we shame mfimpi menu ene aduno baako odifo Agyemang Benjamin yede onyankopon te asefo ase and an pay nso onyankopon na mnedum na humobro so Elmonyam ne asedan kanedini ode ne de ya cheye eda wo free onam ne dom ne na doye so aboya kan wonyame na Kristo so na wayi ne ho adi a kire me asoma me amana man nchei osimi kanchiri bi ase sorry adoso agona ne bedi na medofo anopa ye ba sorry fi ya beti de ne nso Nyankopon na humobro so atemusem ne esumasem ne hutasem ensem a odifo Agyemang Benjamin meka no ma anye ne woni panchei na mansua wanfa nkyerɛkyerɛ me onam Kristo Yesu adiyem onam ne honhom so na no 2014 onam humobro so no de dome yemra sorry fi ni metu Nyankopon asemra amen fa wo kyerosem na yinti Nyankopon ti asefo na sem ena no pay so onyame nam ne humobro so onam ne dom so obedum na onam na sem so no yi ne ho adi a kyereye na wakoso no wakan na ode wafa na kwan so na asiwiye hallelujah ewo asase a wote yi ene osoro foforo a ebanim makase sede Onyankopon nam ne homobro so no hu mmobɔ na ano no enipa de onyame di agoro wo hwɛ osoma hodo nyina ewo asase so a osom nye ba akopɛ na wo wiase asase wiase no osom nye ba akopɛ osom gu ahodo de wona esom abosom no mo na yesom ena omo no omo gidie ena omo de yesa ne onipa na bi wo asase so nyame atoto dote abɔ no so o ka abosom so masem a wa hwe kro betwe se ka adwudwawo ono no de oba na bonsam aye no eye som no wose wo som ye oba halfo ho e wo hindufo ene ye wo freemason ye wo ekanka Hare Krishna sa soma wodo yi nyina me wo bosi e soma mu nipa nye serious eye Kristo som esuma mu nipa ye jokers concert fo eye Kristo som esuma mbobo so nyina kyerwe saa som no obi o mu bibia wo ye serious onfa ne omani agro o mu no ne hia no honhom no de nam ne ho ama no o mu honhom no animtia o mu na de ketwa ba Kristo som fo bu Nyankopon boss no ena saa ho ma me keka nyina adofo no saa ho ma me keka nyina Nyankopon na ye won omu nyina nyame na ye won na wapo wana kosa ahum ni nche nyina no on say omu ye aggressive but Christianity peoples they are jokers asofo na dika difo na abofo bi num so abeka ho they are jokers na dia han wane say sankofo enum nyina ho ma meka ho asem yi no ahom ni nyina nim se Nyankopon na tumi nyina ye ne dia to obi som bosom na to da na abusan se etese a o se Nyankopon adom na nanom adaworoma
ne so mo se nyame adom amamu ana no mada woro ma ye kwa. Hallelujah. Ndi esom ni nyina no de ye kese eye Nyankopɔn de nam Kristo so no esom na ye kese enso saa som na nkrofo wo ye jokers omu di Awurade ho few mu di Kristo ho few omu de omu nsamone na omu akono na som Kristo ba ho na aka ni nyina no Hare Krishna for Baha for Hindu for ehene biyo Buddhist kanka omu ko hom na nimu a omu ye serious one number bi kura ade ahom ne mpe no onye ba Christianity nipa no oba sorry a wodi rough ono won ne pen na tinka no de baaye okofie so de ana asai they are jokers di na no Nyankopɔn nam Kristo so 2014 was ma men was ko ka kire wi asese sorry ados agoro ne nipa edi agoro idi nyame ho few ahoma ye kan ho asem a me boso kire nyina so de ne tiri mo den pa so ne Awurade ono so ne nipa edi ne di agoro ahom ne nyina o mu nyina ya dansefo de ne tiri mo den pa ne say Nyankopɔn boso de wa Kristofo ne gini di no ona ne tiri mo den pa so ono so na nipa de ne di agoro na de tene say sa nyame no ono na ho mobro doso di nipa edi na chi edi ne di agoro na mpempin makasa so ye nipa ya so ye badwe mase o ma mu panyini o ma mu ahemfo kora mpesa ye di wo mbedi agoro nanso so obi gi Yesu di a o da bi won fa han so odi nyame di agoro ahoma me kan ho asem nyina okoma ye wo enhyehyeye wo mu dwumadiem saa nkofo na wo saa ahomunu no obi ntimi fa na onko bata na onsan ko gina ba bi nyi ekinye se we de nka ho se obi so obeye bahani obeye Hare Krishna ni obeye Hindu ni obeye Freemason ni na afi okọ enhye wo mu no osa ko gina ntwia so ba bi na ono asa aka se we de nka ho ensida obi obekom bia wo gyenhye na okoto ye no tum ba Kristo de onyame de ende he obi o ba so ne bia ono ana sa betwe Nyankopɔn asɛm no ho nukuru we nka ho we atwam we sei otesira no wo hwɛ nipa din ade ntew no so wa ma nipa bre ne na saa ho ma me ka ho asɛm nyina so ka ho nyame ama wo nyina bre ne na jamen na Kristo suma sei Kristo sum nipa na ha wo ho kwa ese won bre ne wona daachie kwa Israel Nyankopɔn no obechewo amana ye be o tro sam ne ko Lucas sempa eche yedunum ne yemo a eyedu Luke chapter 15 verse number 10 na yentie Kristo Yesu de o kire nipa se nipa yenyo de o ka kire nipa ne Awurade Yesu Kristo asem wodi ma yen wiase Luka ne tie ye edu enum ne chimo ye edu atifi asem ne se dwetebena a ayira dwetebena ye sika na Yesu Kristo ka se de onyame aheni emu asuma asem sitie ene odone botaye nyame wodi ma nipa se enipa kura sika na yira se na nipa no ho ye no na enkempantum se okra abayira na Yesu Kristo ka asem de akire ne beresofo se Onyankopɔn ne tiri mpa nti osoma ne nko adifo ma on be no osoma ne bakru Kristo ma ne ba sai so botaye ne nyina ne senka okra bia ni wan ketwa so yera dafe o hyase de sika ayedie ene ye ahenie ne ho susu de kire nipa se ukura sika na se yera se na ya lesi ye
obiara ni wa okura sika na sika na yira na ogina sa okenya hwe urade meda wase wo hunu bi da ohun se sika na yira de odi kan ni shikai no sika no ohun se ni botomo so no oya de yi ode ne se bobo so hwe ya wo hunu nti ade no ohun se wa fakura to oya abo se no wo yesei sika paper. Yes. Paper. Eyira hedi enipa ye. Tina Yesu Kristo de Nyankopon ahiri ni sede sitie ne botaye a Onyankopon enti wasoma ne nko an kofo ba wiase. Na wasoma Kristo aba. Se sede enipa kra ho esi hia no. Ene enipa kra hia asore no. De asore ne pene se enipa be dooso. Yebenya ekuoku ahodo yesenti asore ne bi kwa timi kase ye kwa asore ne ye ni se ye yutu ne ma ena nye yutu na mo ba na Awurade hwehwe se yutu na oba na obeye de nyame pe eno na Awurade hwe asofo nso se pese yutu ne ba te se asofo no kwa na onyame idi asie asore na asase ne ho fapemo mo to no omuni Awurade idi asi nyame pe yutu ne kra se be so nyame ani asofo nso pe yutu no dodo Jama asore adane rough. Jago le se asore kura na jiso pachew. Wan pachewa. Wan ma. Dino Nyankopon na hinie se de sitie ni se de kra akra sombo e de manenti na Yesu de sika krata ye mfato ho de akire pa se be nipa benyante ase. Le nipa hunu odo nyame wode ma nipa na temu eba akonya bebira wode ma nipa se obeduma hu nipa mabo onsei nipa ansa obema nipa akonya se bia nipa betimi de aye bibia ama ne kra ene nipa akọ asori enipa no obi ara fi se ne kra nti ne wo kọ asori adane adwuma sem yare abome me ye enye e kada me so beton wa yento akwantu awo enon ko awo ne mom so obi se me kwa asore se me kra anti ese lipa kra anti na Kristo sane free soro ba na me so manya sa anti ase no kituwa bi obi ade ye wa ben sofo na ben difo na ben me kwa me hu no me ba me mo me ho sei Tinano bila me ka asem tro se nyame soma me wa mo hunu nuama se na mahunu nipa nso se odi nipa achi a he oboa adwuma Nyankopon adwuma no obaye ne se die nipa pe ba obebo Yesu dini Jesus obebo Yesu dini so na wo ye ne se die nipa pe wuhunu age se wawu wuwa ba bia asem ado bofo na ba be fa ado wa fa no hu ne sampa wa nhia Awurade ba bia asem ado bofo na be twen ado wa fa no wa na be dia dan se wa nhia Awurade na de adwuma na wo ye yi sabe na opa akonya sabo wachi senka ba be ye ni yie obi nkoma kile bia meka cho so soro hin ni no madwen ma na ekoho mfrani mafo o mu nkobi nipa emu onkra na oto onkra jejemo mu ye mfrani mafo Nyankopon anim omu ntimi nko soro hin ni anim do se dwe tebna ayira odi nyame ahini no ene akra na etoto sika ho muti ya obu wa utansi di kura ira efi a utimo bi abate wonka na wo pa ni na so krata tansi di no krata tansi di no wo pa ina wasa geju obi sika nya haya na mdeto ya haya na mdeto ye mo amutesi ya mdeto we na se wonu obi no no onti men kan perfeo ba wa se si ya mdeto he na se tansi di krata Yes. nipa no ba yira na mana kwan tin nanso nipa kra nsombo ma ono ankasa krata asombo ma no sen ne kra abras wo kra ni mu a uhunu krata na so mfaso tinano ye Awurade Catalas no okuta krata bebre okra ne firi ni mu no krata na nyane de abio nipa kra nsombo ma no nipa dwena sei
onyambecho ama na yeye ose dwetebena ayira no ayira usika betimi ayira wosi maji Yesu adi ekwan akrata ne fa so ayira no 20 cedi no obetimi ayida suban bia de ofi amankrofo akasa we no so wasa kire 20 cedi nti ya hunu unyame sompa krata kase krata ba okra yemfa krata no ntoto ho lasi wo be kire kire ho wiase asase nyame aboy nyina ye kan nyina bom de so ne nyina sika ko hyem nyina kamoma entimi nsevu wo kra ba ko nyame anim wiase na de dodo nyina wiase na de dodo nyina no ye kan nyina bom se nyame ye de we ma na apata okra ba ko nyankopon saa de ne nya ne hwe wo kra ne sombo ma no bele ni pe ko asore sofo a wodi sofo wonwene krata wonwene ne kra wonwene krata ho so obenya sika ni aboni dini krata di Yesu di onyankopon ani no ode toto krata ho e de kire se di onyankopon ani hwe se di sika kora yira. Now what about your soul? Okra obi akwa enan sore de ye ne nyame kora homo Yesu de ya ne ehuna man obi aba no odwo bi nanim ompa asem a woka tumi e wo so no wo hwehwe na eye de na tumi ye adwuma onim sa asem bi na wo mu ansa na tumi ni ye adwuma enkofo bi de nyame dina abe sen krofo adwinto omunim sa na ba bi ate ompe awurade asem no opetumi no tie se wo baabo ho na meka de on ka sa wo baabo ho ono on kan che sa wo baabo ho ba wo ba wabo ne ho twel won kan kire da sa wo baabo ho oh how da so abra won kan wo ba koduro na bo se ono abo ne ho twel to ba koduro afo bo se wo yire nie nsamena nie enku nie ensuo nie Yesu moja ka ho se wan tobia ho nto ono wan ka sa bo ho wan pai by secret nyansa kese ye pa no ono abo ne ho a o twewo sana nyame adwuma na yo tinipa kwai akra na sofo mfa ho eni monyam adi fo ne hwe yen kase eni monyam twita ayira kama minti ni chemu a eye edu wase saa na mese mo se idi Yesu kan nsem ni nyina wie no se na sara na mese mo se enigye ba onyankopon abofo anim enigye ba onyankopon abofo anim odi bonyani ba ko a wasakira na dwene ho de bonyani ba ko a wasakira na dwene ho amen asem ni nyina ani onyankopon o ma won ti ase amen onyambache wo Yesu Kristo kasa o wie no obebo ne pose sara na mese mo se obi sika krata yira na se na ni bere ne ho a me ka kire mo se obi ye de bonyani na sa afi o se sana kwai se me nya bonne bie mu a onyankopon abofo ni mani je kese ye ba hallelujah amen Yesu anka se de bonyani ba akokọ asori a ni je ba abofo anim e wo soro ho o se de bonyani asesana adwena enti esona sori kro ene sona adwen sesa ato what ya se esona sori kro ena esono adwen sachira ene so wi asase etisu ya enipa na fanyame akwa no asori kro te sa adwen sachira ndi adani asori kro no se ya adwen sachira ade ndi nipa bi gu asori dem a abofo osu abra ko nyankopon se de bonyani Yesu se de bonyani ba ko sachira fina kwambone ho nyankopon ni mabofo ni mu no na anigi asisoro wangala se de bonyani ko asori o ndi nyamenya ya asori ko no wo hwe adwen sachira de asase a wote so oman ya wufrim de nipa de ya tinka ne yakono ne yakohwie ye na nyankopon asem emma kwai na enipa bu ye ni aguso ne yeyo na onyame na no hom so ba be srawo
na saa de bɔne no wo man no fo bɔne no wonya bie na se free na ko Kristo nti okra nti onna saa suban ni bie madi ɔyɛ sɛ kɔbɔ se pɛ abɔfo no mu Onyankopɔn nkyɛn no na ɔmu nyina ni gye aba ma wɔ mo wanka sɛ de bɔne ni kɔ asɔre a ndina mo yɛ madanse fo sɛ asɔre da mo yɛ mapa ba nipa eguo se nipa de wɔn da yɛ aba bɔne nti afɛ wate mo hu di asɔre ne yɛ ɛna mo hu wɔn egu asɔre dɛm ɛna wɔn egu asɔre dɛm mo yɛ kata san ɛnyɛ no na Onyankopɔn nam Kristo so ka sɛ esia na anigye aba abɔfo anim sɛ abɔnefoɔ kɔ asɔre a de me na me hu asɔfo na adwuma ɔmo yɛ o sɛ wohwɛ nsɔre bebrebe firi akosi asase ano nipa dodo yi na yɛntimi nya nipa bɛɛtɛn bɛsɔre bɛkasa TV so radio so ɔmo tene de a na yɛ sɛ ani asɔre ne hyɛ ase esu na wohwɛ nipa dodo firi akosi asase ano America ne Australia no ho a sɛ wohwɛ sɛ nipa ɛkɔ asɔre timi ka sɛ nipa de yɛ da yɛ ɔbɛɛ bɔne a na ɔse sɛ de bɔnyɛni baako sesa na dwene a Onyankopɔn anim wɔ ɔsoro na bɔfoɔ no na anigye aba fa board ne bra me ato ma menkyerɛ wade wɔ ha yɛ ntoa so hwɛ ha weye nipa Onyamba chewo e ba cho hwade e honam ni na okra ni wo ho Yesu se ni chemu eye edu saa ara na mese mo se saa na me ka kire mo se anigye ba Onyankopɔn abɔfo anim anigye ba Onyankopɔn abɔfo anim ɔde bɔnyɛ ni baako a ɔsakyera na adwene ɔde bɔnyɛ ni baako a ɔkɔ asɔre dabi ɛna nya me kɔ asɔre na wɔhwehwɛ wadwen sakyera sɛ obi ka sɛ magye Yesu adi na sɛ otimi yɛ bɔne a sɛ nipa no wɔdaadaa ne kra wɔdaadaa ne ho nti nya magye Yesu adi sɛ deɛ nam ayiye ɛna Onyankopɔn hwehwɛ wɔsɛ anigye ba Onyankopɔn anim abɔfoɔ no ɛberɛ a de bɔnyɛni baako wasakyera n'adwene ane nti na sɛ de bɔnyɛni baako pɛ ɔsakyera n'adwene na abɔfoɔ ani agyeɛ hwɛ ewiase wɔ ho enipa adeɛ bi a wunya biya no Nyankopɔn anim abɔfoɔ anim na adeɛ ne nyɛ hwee de adeɛ bi a nipa yɛnya biya no Nyankopɔn frɛ no vanity hallelujah amen ni sɛ enipa yɛ bɔ bra ho on sɛ mu wɔ abusuam na sɛ ehia mu nyinaa maame na ɔba baako yɛ berebre na oyɛ ya on sɛ na yɛ wo de tie haye sɛ sɛ mu wɔ abusuam no sɛ ehia nipa ni nyinaa na sɛ maame wo yɛ ya on sɛ ɛbɛyɛ wo maame de na yɛ wo nua mo ɛne wɔ busuan de ɔwɔ adwempa wɔ ho meboa nde obi timi kɔdi nkɔmɔ ba bi wɔ se mi sister kora wɔ aburokyire ɛnyɛ ɔno na yɛ de yɛ ne mom ni sister wɔ ho sɛ ne sister ne kɔ aburokyire no ɔno no wɔ yɛ tie si yɛdie kwan so yɛdie yɛ aba ne nsra ba mu obi sɛ papa kɔ aburokyire me maame kɔ aburokyire me kunu kɔ aburokyire me yere kɔ aburokyire sɛ saa deɛ wɔ asi ahụ sɛ na ayɛ nipa ne dɛ woba honam fam a ɛyɛ nipa ne dɛ sɛ oh me di hyɛ wɔ yɛ nyina yɛ hunu ama ne sɛ kwan bi ayɛ deɛ saa kwan na bia ma wo de hyɛ na yɛ wo dɛ no ɛno no yɛ honam wɔ edia wotie me nsɛsi ai maame wo kunu si fie na yɛ wo dɛ efie na wo kunu si yɛ deɛ nti yɛ wo dɛ no ɛyɛ wo honam wɔ edia honam no fresh no ne dia ukuru si fie na maame ɛyɛ wo da ɛyɛ wo honam de ɛnyɛ wo kra dia so ukuru kɔ aburokyire ɔba kɔ aburokyire na sɛ ɛyɛ wo da maame wo kra na ade tie mi sɛ si ade hwɛ m'anim no ɔba na ɔwɔ aburokyire no aburokyire na ɔba no wɔn ɛnyɛ wo kra dia ɛyɛ wo nipadua wɔ dia ndi sɛ
o bo bra na so se me kwa abroche na magya me yire o me kwa abroche na magya me kunu ho na se wo yire anase wo kunu se na ni gye a na ni agye no enka okra enfecte no saa ni gye no esunsun so bi enka okra aye woni padua na saa de ne dia usi abrosan na obesi no eye ye fe ne sei woni padua no ena dia okra ni abrosan ni mu chefa bi onyamba che wo ama na yeye se nyame boa na ware a aware a waware no eye woni padua dia okra ni aware ni mu chefa bi na unim mesi okra no ena no ukwada bi ena no emse ukwada na me kire mu ade okra no eye onyankopon nipa bia okra ye onyankopon hallelujah amen onti ase ma me kire wase wo se wo bo wo no wo de dote owie na da wo se honam dote ena ono onyankopon de ne hwene butu na ohun kwan mi gum na asore ye ti nyame na ba umu ansa na oni padua keka na ho hallelujah amen enti wadwuma so wo ye adwuma na sa adwuma ni tumpon a enye okra dia eye oni padua ne dia yes ena abofo no motesoro no omunim se de onyankopon omunim sa asema me kan se ade bia ni padua nya no ade bia of conference de ma me kan okra no ni padua nya mom ade bia wabrabo mu obo no abrabo wo fom ha asase we so na wo benya no abofo na tesoro nim se eno enye sa ade no so nkunim die no enye nsunsan so okra so ni so obo bra na so otimi ko German okọ Canada okọ Belgium okọ Holland okọ America okọ Italy okọ France London otimi tutu kwa ko nkura wodo nyina so abofo ne tesoro abofo ne die nim se de wunya ne nyina na ye woni padua we dia esun kunim die no ebi nkan okra yes du ututu kwa bebre ya abofo ne tesoro mu se de wonya nyina no ade na ye onyame e wo mu no wonya ahwe wato cha se mi ase ade na ye nyame na wo mu no onya ahwe ndodo pa nyantade nyampaboa obon so fa atade ne mpaboa na wo be hye na wo seresere eye oni padua ne dia okra ne nka ho okra no na tade ne oni padua hallelujah amen ndo ono wo hye atade ne nya ne dia do wunya ntade bebra abofo ne tesoro munim se entade bebre be na wonya nyina no okra we wonya nya mu chefa onyankopon che mo nti sede bon yeli ba ko sachira abofo na nim onyankopon na anigi asi ansa na abofo ne wosoro ade abofo nim se nipa nya na asase so abofo ne nyina na abofo ne wosoro mu hire ade konkon no omu nyina nim se bone yade a enya nsunsanso esai okra okra nso on se nipadua wade a wonya no enoma mienu ne miensa betimi ase no ensuo eja ebetimi ase mframa ebetimi ase de wonya ebia osema bia adwuma kase fence matoto cars masisi adai eja ne nsuo ne mframa betimi ase saa de no oseme won tade bebre mo mpabo bebre eja ne nsuo betimi ase saa ade no ena okra no ade etimi sei no eye bone ni se yete asase we su no se onyankopon anim no wonim se enipa bia wa asase bia se de nyame hu no saa na abofo no su hu nya sanka wa dwene ne nane ma abofo na ni die nsi omu hello hi onyamba chewo ama na yeye oha
ndi ye wa hai on se na no ko Nyankopɔn ka che David wo so ahye na abɔfo se wonya de ye ndi wo nam ano se de nyame hu na abɔfo so ye de ye wo so ahye abɔfo se won hwe na wonan ampem di ade bia benya no ewo asase we so no seka adai enwuma eja ensuo mframa betimi ase wo betimi asida kama kama mframa be pana mframa ebe fa ne so apa ebetimi abu eti okra nso ade etimi se no eka na se ne ye bone okra mframa ntimi nse no okra eja ntimi nse no okra nsuo ntimi nse no ade etimi se onti on vanity no eja ne mframa ne nsuo timi se no ba okra nso eja ne nsuo ne mframa ntimi nse no bone ne se no enti abofo no mu osoro no enipa bia abofo no hwe awo ye bone na abofo no se etese de obi abobra nya japade watoto planes ni ade na nsuo ne mframa aka bom na asɛ saa de no abofo no mu osoro no se omutwa asase so a obi a wo ye bone no omunu se wonipa okra no ade anka sɛ na japade no wo de bone ne sɛ ni nyina tete sɛ de nipa abobra wo honamfam wasisi adai aye nnwuma aye japade watoto cars ne nsuo ne mframa bone abɛsɛ no do wo ni panti sɛ wonya adai ne afie ne nnwuma na wo wani agye wonim sɛ okra ka ho okra nka ho abofo ne de nim sɛ okra anya de yi sɛ okra be pa cho me ba okra bia ne nsa gu bone so ne na gu bone so na dwene eda bone mu dwendwene bone susu bone no abofo ne to ba hu sɛ okra we osei na japade osei na hunya osei ni nhira ndi sɛ abofo ne te soro dakoro na so mu hu sɛ asase so nipa no mo hwɛ wo mo no omu no so obi anya atenka sɛ efiri na ekɔ abonefo sɛ menye bie mu a afa no mu nyina ahyase na omu jubility adai ete sɛ de wo honam fam a ahia mo na ba ko ayeye hallelujah amen obi okuta adwembɔne na abusuam obi yeye ha no abofo ni nipa ho adwembɔne obi owo adwempa wa abusuam bia no sɛ abusuam no mu nyina mo bre na so obi yeye an ha ne da jubilation ena ye de ye e jubilati eligye ba adenta ye hunu de ye nipadua ye de ye epe ye nipadua afa de wanya adwuma ye nipadua wanya aware ye nipadua no wanya akwantuo ye nipadua no wanya sika ye nipadua no wanya awo na hu se enigye aba e de ama nipadua no saa na abofo nso okra no omunim se my boy church ora say de okra ni nhira si ye de etiye ndabofo no obi ye de boani na so se sana dwe fi ne bone hu se pe abofo no hu se okra we afa de wonya nhira hallelujah amen ndiya na mpempi ye ha ye ho na ye bobra se ye benya wiase no manyina na diifo kwa na de ani bre hye dipa mu wo ya ka achi efiefo asi wi hira kwai yaje wani monyam ne ye de ani bre hye dipa mu sa chenchena si abrosan no obi aka so si abrosan nya wo bo anemom ye de ani bre hye mu sa chenchena si abrosan chenchena ware chenchena nya sika se unya sa sika na asura bofu mu se eye vanity eye huhudie omo no se eno ye nipadua na dia wokra nka ho wokra nya ahwe hallelujah amen mame mraha machi bio ne yensanko number 2 ensachra ye ka se ensachra meba ndi weye we de adia efi edi efia ye ha we abrosan watcha we so ye de
wayɛ adeɛ wensu yɛ deɛ akola mese wawo wensu yɛ deɛ na sɛ watu kwai wensu yɛ deɛ wane kan wadeɛ no momo nsɛm ma no hallelujah me kyerɛkyerɛ nneɛma a asase yi so nipa wotimi nya hallelujah nneɛma a wotimi nya de wobɛtimi anya awade wobɛtimi a wobɛtimi atɔka wobɛsi aborosa wobɛkɔ aborokyire paatɔ wei so wane bɛtimi aka daabi o wayɛ adeɛ na wei no sɛ sika deɛ mentimi nya ne bɔndoro no saa okama mfa bɛɛti mmom hallelujah amen paatɔ saa nneɛma a mebobɔ so nyinaa wobɛtimi anya saa nneɛma wei nyinaa na ɛyɛ wabrabɔ no nipa nyinaa hunu sɛ o sɛsɛ deɛ nipa asɛm asi ewiase wei wɔnyɛ deɛ yi paatɔ sɛ wei so wɔhunu ade korɔ ɛyɛ deɛ adeɛ a deɛ lupere ni gyina hɔ for deɛ yi akwantu tu bɛtu kwae adeɛ bia wiase adeɛ bia a wopɛ bia no nsa bɛtumi aka saa nneɛma wei nyinaa wo nsa bɛka no ɔkra no asoro abɔfoɔ no nim sɛ ɛnim bia mu kyɛfa nti wobɔ nsɛ ɔmo te soro a ɔma wo sɛ deɛ wɔnyɛ nyinaa no ɛtwam yes nti wobɔ nsɛ abɔfoɔ no hwɛ wo a ɛnipa bɛhu sɛ woasi aborosan woayɛ wei ɛnipa deɛ honam no ɛni bɛkyea ma wo ba wɔne nim wɔ kra so mfasoɔ no hwɛ hwɛ a yɛhunu sɛ woyɛ obi a wobɔ berɛ a wonya nya hwee obi a abrabɔ no a wobɔ no wonya nya nti wɔ sɛ onyankopɔn anim wɔne n'abɔfoɔ no ɛberɛ wo bɛhu sɛ de bɔnyɛni baako pɛ n'adwene dane wasesan fi n'akwanbɔne ho no na abɔfoɔ no nyinaa obiara yere ho no wɔbɔ sɛ adɛn nti a ɔkra no saa ɔkra no saa nipa no wɔnyɛ yiedie hallelujah amen ɔn sɛ yɛka sɛ adwensakyerɛ na mehyɛ ase na meka kyerɛ no adwensakyerɛ na ma abɔfoɔ no ani gye no yɛne yɛnim sɛ yɛ asɔre korɔ ɛnɛ ma yɛne yɛnim sɛ adwensakyerɛ yɛka sɛ obi asakyerɛ n'adwene a ɛnɛ ma yɛnim sɛ ɛyɛ asɔre a wɔkɔ ne kyerɛ sɛ wasakyerɛ n'adwene nyankopɔn nim so nyɛ saa nɛteɛ abɔfoɔ no ɔmo hwɛ nipa no ɔmo nso nim sɛ ɛnyɛ asɔre korɔ ne kyerɛ sɛ obi asesa n'adwene na mmom adwensakyerɛ ɛyɛ nipa a ɔnyɛ bɔne na bɔne nso maka kyerɛ sɛ ne hunu no sɛ wobɛhunu sɛ wei yɛ bɔne no ne hunu no nyɛ ade ketewa sɛ ɛna fam sɛ wobɛhunu sɛ wei yɛ bɔne simple na wagyae yɛwura ɔsomafoɔ tenene ne nokwafoɔ me nua bɛrima sɛ ɔsrɛ nyam ɛde ma wo sɛ ɔnto nkwanem yɛwura deɛ nti a ɔsɛ kristo ama wo sɛ ɔnto nkwanem ne sɛ onyamedifoɔ ɔse na ɔwɔ agyapadeɛ bi a ɔtɔn ɛyɛ kaa yɛwura ɔsɛ ɔno ade ne pɛ ɛyɛ sɛ ɔbɛtɔn kaa no ɔde fose abɔ ho ɛfiri so ɔde fose bɔ ho na obi amfrɛ ɔno akora na ma otimi ka kyerɛ nipa sɛ metɔn kaa no ɔmo se ayɛ ho sɛ fose bɔ akyire still obi amfrɛ no onyamedifoɔ ɛna no kwasia de twa mu yi ɛnɛ ne na ɔtwe me nua yi se ɔba asɔre dɛm ha
Obae onyankopɔn nam yewura onam so ye yadoye okasa kyerɛ nsuo na adi nsuo no ye yadoye odi kyɛ obi akwa a obi antua teku ne sempoa onyamidi fo menua ba men susu se ebra no ɔtɔn ojapade no mfa meto w'anim ɔmɛka bibia nkyerɛ wo ti kwasia da no ye sɛ nko bɛba bɛka kyerɛ no ɔbaayɛ no yewura okasa kyerɛ nsuo na adi ye nyina obi adoye yewura ne nsa kan bi ti waso kwaduru fie no ka so Odiifo Agyemang Benjamin Nyankopɔn akasa ne wabedi nkonim ama mekai Kristo woni nkonim ma wate mesimi Odiifo Agyemang Benjamin Nyankopɔn woni nkonim ma wate onyamidifo ana ofa nsuo no bi no ɔde yɛ akwankyerɛ a ɔno a na dwenem ɛyɛ ma no ɔde yɛ yewura ɔso ɔyɛ ne kwasiada ana meboa ɔyɛ ne kwasiada ade achedwa da yewura no obi afrɛ obi frɛ ya waba begina kaa no so wagina so atɔ kaa no instant onamidi himu sana kase owura Yesu ya da wasio owura Yesu ya da wasio hey pato tenasi adanse ne me nwanwa no kwase mira Yesu benye obeyo na nwanwa adwuma miro sanchani asuma mio Yesu ben minyamio na nwanwa dadio sanchani Yesu beye na nwanwa ejuma ao sanchani ebe miro Yesu ben na wayo na nwanwa miro sanchani amen amen adanse ne yeme nwanwa pa cha otena seru ade nhyira onyamba chewo amana ye oton ne ka patra mira for say bo ho patra obi amfrɛ ne da dabi o timi de nkra koro agya patra ni nyina ye hwebuada patra no ɛna o mɛka nkyerɛ me patra ɛna na ɔtwe sɛ ne patra me ka sɛ me do Onyankopɔn adɔ ye bɛyɛ obi a no kwasem me ka sa kyerɛ nsu na me de ama mo patra mira na onyame nam so ayɛ nsɛnkyerɛ ni kwasem on sɛ na no me ka kyerɛ mo sɛ nsu no kura me hu sɛ siwa na mani akyi no kwasem anka ne na no ira okay ɛna ukɔ fie ukɔduru fie na ade nsu no bi pete wo kaa no so Kristo Yesu dini mu ade akye duada na obi afra obegyina so atua kaa ne ka kwasem o mo nsem ade biara akyere osoro ne da Yesu ni me bie kwa ade ma wa me hu ne amenka kwasem hey ba no obi to aduane nte aduane ni nipa ni manimonyam oyɛ oseme yɛ sɔfo me yɛ sɛ paka ni wokɔ asɔre ne ma nsu yɛ wɔkɔt what bodam long time sankofo so mu yɛ sɛ wokɔ asɔre ne ma nsu yɛ wɔkɔt no ɔmo so piti nsu go asɔre ma so me sɛ wo de na yɛ wonana ɔmo yɛ da wo de na yɛ wonana nya twonfo ɔmo bɔne akyekyere wɔ no Mesi Yesu ba wo hyira nkyenam so kasa kyerɛ nkyenam nkyenam dɔso na yɛ ne yɛ asɔfo efiro mo adwene mu asua baaburu kotu ya komo ka sɛ yɛ wɔkɔto o mɛka sɛ Kristo so mfa o mɛka sɛ nyame so mfa nkyenam ho kwasem ko mɛka de chance akora ewura yɛ da Yesu ase amen sɛ nsu a ɛne na ɔtwe me kasa ana nsu no obi tu yɛsika pa cho da bi ewura wan le tu yɛsika man sa so ma mehwɛ ɔse ɔde ma akwa me mfa ma akwa ono nipa na wose sɛ asɔfo na asɛmpakania na wose wɔyɛ nwanya ɔso kɔ asɔre ne yɛ di nso ma wɔyɛ wɔkɔto no ɔno wɔtime de makwa ho me kra ho me nyame abɔ ho ba no mo nka sɛ mo bɔ ho afɔde e bɔ ho afɔde na wotwe hwɛ nyame ahwɛ ɔso bi kransi wɔ ha nyankopɔn ho me wɔde ma me sɛ tuo me na me nyegye to bi da sɛ na wotwe wabɔ ho ban na me kɔda ne me de no wɔgye me sɛ nya twomfoɔ de nsuo na wɔntua hwee no Yesu Kristo dire mu ka no a akyere no so na ɔno koraa no ɔhu ne wɔnyɛ ne ho no dakopɛ one day a night ade akyenya daytime no a
nipa ne frɛ wa anya sɛ me kokora na maba onyame honhom yɛ adwuma amen me se nyame a Kristo osoma me no wo hyɛ me mu amen me se Yesu no wo hyɛ me mu amen ensa we wotim no kwasɛm wo hyɛ manum no kwasɛm owura ikasa kyerɛ abɔde no nam ne tumi so na o hyɛ ne ho animonyam ɛyɛ ahodwudidie na ko anhwɛ obi nsam sika me se me nya bɔne da pi me ntɔn ade ma obi da pi de o se ma tɔn ade ama no obegyina ɛfa nsɛi GTV asɛm yɛfa nsɛi GTV no wɔnka patan me se me tiasi wo bi nyame ho ne bɔne nka da da animonyam kan Yesu dini amen me se ka ne nipa na watɔ aka osika ma o ka ne wɛwɛwɛ wɔ ho awurade nhyira wo tena se himu sana ka so owura Yesu yɛda wase yo owura Yesu yɛda wase onyankopɔn difo yɛwura ɔsomafo me nua bɛɛ ne ne mma se nyankopɔn ɔnhyira wo paa ɛnhyira me nua bɛɛ yi serɛ ne sɛi wɔse wantua hwee nyankopɔn ɛde ne fa ahodie ama wɔne ne mma onyankopɔn somafo me nua bɛɛ sɛ ne ba panin ni abɔfra na abu nkotodwe no ɔse abɔfra a wɔadi n'akyi no ɔwo no sɛ yɛ abɔfra yi tie ya na ne ba no honhom bi abɛfa ne nomum a ne ba panin kyerɛ sɛ honhom no ɛde ne yɛ nneɛma basabasa wɔ ne fie hɔ ɔmaame se sɛ wɔwɔ dan ne mu a abɔfra yi ntumi nyɛ saa nneɛma no bɛsɛ wɔpia abɔnten sɛ wɔkɔyɛ adeɛ a na honhom no ba ne ba panin so na de ne yɛ nneɛma basabasa ɔse ne ba no a wɔadi n'akyi no ɔyɛ saa ɔka kyerɛ ne kunu a ɔse wɔ ɔnyɛ hwee ɔsaa bɛwo wei nso so a abɔfra no ada hɔ a na ɔsu ɛnam ne kunu sɛ ɛnyɛ hwee afei deɛ didi mu a onyankopɔn difo wɔ se ɔmo da sɔre ahomakye na ne tee sɛ wɔba ɔsɔre akɔyɛ fie adeɛ a na ne ba bɛyi ɛnna dan na ɔmo dam nim opia abɔnten a na ne ba ne te ɛdan moto bim na ɔsu kyerɛ sɛ deɛ ne maame ka boa no na ne papa mfii no ɛtete abaayɛ yi ketewa yi ɔsɛ wɔn ne ba ne so a ɔyɛ bɛrima ɔde moto na ɛba sɛ ɔnka ne ho no ɔnkɔfa ne nua ketewa yi ɛmfa ne mmara no ɔmo mfa ne nkɔ enti wɔse sɛ wɔba na ne maame wɔ dan mu a adeɛ bi atwa ne maame ne ne ba no ho ahyia ɔntumi mfa abɔfra no mfa ne nkɔ ma ɔmo mfa ne ntena moto no so nkɔ na adane abɔfra ne su ɔpapa so anka ɔbɛtie ne maame asɛm na ɔmatumi atu ho anammɔ no so a wɔse nyɛ hwee abɔfra ketewa yi so ahu sɛ da bia honhom ne ba no so awia koraa wɔda a wɔse wɔmfa abɔfra yi no wɔmfa no ma no ɔmo nkɔ na kyerɛ sɛ asɛm no ani ayɛ nyan enti me nua baa yi hu sɛ ne kunu na so asi awɔ abɔfra yi asɛm ne ho a ɔno deɛ yɛwɔwu owura odifo Agyemang Benjamin n'ase ne deɛ wɔwɔ ani da hɔ wɔbɛtie ne babae na waboa no na adeɛ no firi ne so na yɛn na wɔse na wawo ketewa nti ne wɔnya maa ha na dɔte a onyankopɔn bɔɔ yɛ nnipa nyinaa nam soɔ na yɛdua so aduadeɛ twadie no ɔse na wakasa akyerɛ dɔteɛ no bi na wɔwɔ bi ansa na wɔwoɔ wei na wɔse wɔfa dɔteɛ no bi na wɔde gu nsuom sɛdeɛ n'ani so akwankyerɛ esiteɛ ɔde gu nsuom na ɔma abɔfra yi nsuo na ahono no bi na ɔnomyɛ ɛna wɔse nnɛ honhom a woba me bɛyi nkyɛn abere a menni hɔ na ne bɛnya nkutahodie sɛ wɔmfa me ba ketewa mfa no ma no mfa no kɔ no sɛ nsuo yi ɛkɔ abɔfra yi afuru no mu a woba abɔfra yi ho a ogya nnɛre wɔ abɔfra yi ho onyame bɛgye wo ɛberɛ a baatan yi dɔ ne ba no wɔyɛɛ saa adeɛ no pɛ ɔso wɔwieeɛ no ɛna ɔse daabi ebi aka wɔ ɛnɛtoa yi ho wɔ nsuo yi mu ɛna ɔde sra ne ba yi ɛho nyinaa atwa hyiaeɛ na wɔka kyerɛ ne mpaebɔ mu mpaebɔ a wɔbɔ no sɛ yɛwura odifo Agyemang Benjamin medeɛ nka memfiri ha baabi esire mu do hɔ a sɛ wɔgye me
na wakyerɛ mahyɛdeɛ na meedi so de a ɛnea mebai ma nsɛnkyerɛnne nsi na me kuromfoɔ nyinaa hunu sɛ mewɔ nyame kɛseɛ bi a mede me ho ato no so. Onyame bɛgye yɛn. Me nua bɛyi sɛ wɔka sɛ asɛ pɛ ɛna ɔma abɔfra no kɔdaeɛ. Wɔse wɔwo ne bɛyi ketewa yɛ adeɛ no starteyɛ no wɔde yɛɛ no no wahwɛ animu saa adeɛ na nka wɔ mu da bi a akyɛ koraa yɛ namienu ɛsoɔ na aba na ne bɛyi su wɔ dayam wɔbɛsɔre ne kyerɛ sɛ ne su akora yi pra no wɔso wɔde dɔteɛ no a onyankopɔn di fɔ wakasa kyerɛ na mena tie nyankopɔn anum asɛm no ɛka abɔfra yi no wɔse ɛfiri so wɔwo abɔfra yi bɛsi nna a ɔmu wɔ nkotodwobuo mu wɔ asɔre dan mu ha no abɔfra ne hunu saa honhom ne biam ɛbɛsi nna a ɔdi adansie yi. Onyame bɛgye yɛn. Onyankopɔn somafoɔ sisese ne ba ne da na wada wɔnhunu honhom na di moto ba no na kyerɛ sɛ moto deɛ wɔno go soro nkye no nti woyi aya ne sɛ wɔduru abɔfra yi ho sɛ Onyankopɔn agye abɔfra yi wɔ kwan sɛ so a wɔda Onyankopɔn ase. Wɔse anso hɔ a nam sɛ abɔfra yi susu nti ɛna na moto ne ba ne nkyɛn so wɔmfa no mmra no onim sɛ deɛ yɛyɛ afei abɔfra yi so wɔda biara ahoɔhye a no ɔdene anadwo berɛ paa so na ka abɔfra yi wɔse ɛno nso so yɛwura ɔsomafoɔ odiifo Agyemang Benjamin wɔse wɔde abɔfra yi baa w'anim na wosrɛ ma abɔfra no so no wɔse ɛbɛsi nnɛ ahoɔhye a ahomakye a ɛbɔ ne ho no ne nyinaa so afiri abɔfra no ho kɔ. abɔfra no ɔwɔ ana honhom bante sɛ de ɔte moto so. Mepaakyɛ wae ɔse bɛɛma mepaakyɛ wae ɔwɔ ana ɛba no so. Mepaakyɛ wae na wɔ sɛ wɔmɛfa ne ba no bi mmra. mepaakyɛ wae ɛna dɔteɛ no afe yɛtwa mu no mɛkasa kyerɛ no no mepaakyɛ wae ɛne dɔteɛ no wahwɛ ne yie o. mepaakyɛ wae ɔka asɛm a mekaa yɛ ano no because ɛbɛyɛ wɔn yie ani o. mepaakyɛ wae wei yɛ sɛ gyina odi matem asɔfoɔ sɛ gyina odi matem dɔteɛ adeɛ Nyankopɔn na wokora nipa akora wɔde dɔteɛ na ɛyɛ wɔ mepaakyɛ wae na obi fa dɔteɛ na sɛ nyame gyina so gye na wei ɛyɛ akyiwadeɛ. mepaakyɛ dabi wo a woyɛ nipa ɔde dɔteɛ na ɛyɛ wo na nyame fa yɛyɛ bere so na afei wɔfa dɔteɛ so de yɛ ade foforɔ gye obi a ɛyɛ akyiwadeɛ. mepaakyɛ dabi na nkurɔfoɔ gyina hɔ ne yɛbɔ yɛ hwene ɛkɔm nti wei nso adeɛ na ɛyɛ na wɔ so mefa dɔteɛ de frɛ nsuo de ma abɔfra no nomyɛ na mede bi sra no na abɔfra no sɛ firi saa berɛ ne kɔ bɛsi nnɛ abɔfra kuro kuta no sɛ bɛɛbɔ so memiɛnsa ni mepaakyɛ wae firi saa da ne bɛsi nnɛ honhom ne maa ne nkyɛn bi mepaakyɛ dabi ɔno ankasa so wamɛka nkyerɛ me ɔno a ne fa dɔteɛ na ɔde yɛ n'ani so deɛ mepaakyɛ ɔdeɛ sɛ akwankyerɛ Yesu Kristo dini mu ɔsi firi saa da na abɔfra na ebie na no ayɛ dɛ aka ɔnna ehunu na ɔnna ɛka mepaakyɛ wae adeɛ ne nsi ne nkyɛn bi mu dabi animonyam kan Yesu dini. amen bra yɛda Yesu ase. amen so ɔnam na ahomɔborɔ so no agye abɔfra yi tena ase nyemosa ne ka sɔrɔ a Yesu yɛda wase o. amen animonyam kan Israel Nyankopɔn din ɔnabakoro Kristo Yesu Nazaretni no ɛdɔfo ne dine mu medin do odiifo Agyemang Benjamin yɛda Onyankopɔn te asefo ase ɛna nɔpa nso Onyankopɔn nam ne dom na nahomɔborɔ so ɔde ne da yi da foforɔ yi akyɛeɛ ɛdɔfo yɛba asɔre fie ne ɛnɛ nso yɛbɛtie Onyankopɔn te asefo asɛm no ɔsɛ sɛdeɛ asɛm no teɛ sɛ de bɔnyɛni baako sakyerɛ wo sɛ na abɔfoɔ mpempem ani agye na deɛ nipa nya na nka ɔkra wɔ asase wie so na deɛ ɔkra nya ɛyɛ Onyankopɔn akwa na tempɔn ne tenene ne ne kronkron yɛ ɛna yɛ ɔkra yi hyira na Onyame no ma ɔdom ne ɔmɔborɔ so na ɔda asuma sɛ nsɛm no dɔɔso kakra bi na brɛ no mu akwa yɛ de baeɛ na medɔfo yɛnum nyinaa akyi na mɛka wo sɛ
onyankopɔn asɛm se nsɛnkyɛnne bɛdi wɔn a ɛbɛgye asɛm no di no akyi so ɔhwɛ a asɛmpa akyi no ɛne nso nam na honhom so nam so ayɛ ade foforɔ ɛde ama binom ɔhwɛ aberanteɛ no ɔso ɔtɔn ne kaa ɔde fosi abɔ ho ɔdi adanseɛ kyerɛ nkurɔfoɔ kɔ so ɔtɔn kaa na ɔmo so ɔmo ahu no na ɔse mpempii no obiara mpo mfrɛ no na nsuo a mekasa kyerɛ no na mesɛ onyankopɔn adɔ yamde yɛ ho na kwasi ada na mede nsuo no ma wɔn na ɔkɔda ama adeɛ akye dwada kwasi da nummerɛ na ɔde nsuo no bɛpɛtɛ kaa no ɔse Kristo Yesu di mu adeɛ akye dwada na nipa frɛ no ɔmo frɛ na adwada no a no mu gyina so no matɔ kaa no emunyam ka mrodifo Elia Nyankopɔn mrodifo Elisa Nyankopɔn mrodifo Ezekiel Nyankopɔn din emunyam ka odifo Benjamin Nyankopɔn din bedofo yenum nyina akyi so ɔhwɛ maame no so ne ba ɔse abofra no honhom beto hyɛ ne so a na honhom no edi moto na akyerɛ abofra sɛ onkofa ne nua no mmra na ɔse abofra no ebere mu adako abofra etimi pie ombeto mo ne no na dem na wɔna ɔsa kosi dan foforom na ɛtete maame no ɔse ye na neti am kasa kyerɛ no ɔse ɔde fom do kyɛ ne yo nipa na ɔfa do kyɛ ne bi no ɔhono bi no ɔde bi sra abofra no ma ne bi no mu yɛ ɔse Yesu Kristo din firi ɔkɔ no abofra no se honhom na Timoto so ne ba ne nkyɛn na ɛbɛto hyɛ ne so so ɔmfa nua mba no agyae ɛmonyam ka Kristo na na ɔsoma me ne dini bedɔfo yenum nyina na meka ɔse odifo Adwenesakyera Benjamin Nyankopɔn nam ne hom so de nsɛm atemusɛm asumasɛm afobusɛm na ahenie no bi mu die ho nsɛm ne soma me enipa te asɛ no musu sɛ Kristo ahenie no asumasɛm ne ebi no dia uwu a na mo sɛ ye ne ɔsoman no nsɛm no enipa nyina dia na no mro odifo Yeremia kasa ɔde kyerɛ ɔman Israel no na Israelfo no bonubusiafo no mo no sɛ odifo Yeremia na anya ne nsɛm bi na akyire ne nkyire ma hu sɛ na nsɛm ne nyina yɛ wiase nyina dia saa na Onyankopɔn nipa bere ɔsoma no saa na ne nsɛm ne nakwae no ɛteɛ te meka kyerɛ na meka wo sɛ ɛna nɔpa a me ne wɔahyia memenda ɔkyerɛ nɔpa Onyankopɔn tasefo makwae ɔka yɛ fra de kyeɛma a ɔkyerɛ nɔpa yɛ kɔsiada baabi a wo biara no mɛto me nsa frɛ me sɛ wo nkwagyeɛ nti ɔkra ɛne no ɔgyapadeɛ enipa bi mu die ne kra sɛ bɛsɔ nyame ani na daakye nyame bu no atɛn a wɔde bɛm yɛnum no ɔsoma me amanaman nyinaa nkyɛn ti baabi a wo biara no beto men safro wobɛhu odifo Adwenesakyera Benjamin ɛwɔ Kumasi ha ɛdwo so Bonnwere Junction Kumasi ha ɛdwo so Bonnwere Junction ɛhɔ na bɛhu odifo Adwenesakyera Benjamin ɔkyerɛ na pa yɛ kɔsiada Ghana baabi a obiara no metwa so ne mbehia na Onyankopɔn nam na hu mɔboro so na ɔfam so na oyi na suma asɛm na hu ntasɛm adidi akyerɛ kyerɛ mai na wɔn na wɔyɛ ne dia no wɔde bo aseto ayɛ wɔn kwagye wɔn adwuma nsɛm wɔde soma mi deɛ wɔnyɛ Awurade de ate nsɛm ya wɔn te aseɛ deɛ wɔnyɛ Awurade de ana wɔte nsɛm ya mbɛdan ne tamfo ɛmfa wɔn sɛ wɔyɛ sɔfo wɔyɛ sɛmpakani anaso wɔyɛ difo ɔnyɛ Awurade de ade a mbɛdan ne tamfo medɔfo wobɛnya kaa wɔ Central Market baabi yɛ fa kaa na Central Market wobɔ sɛ kaa na pai ɛdwo so ɛne dwaben fotrɔtrɔ ne bi kaa no bɛnya bi wɔ Labour Amakono about Amunaga Junction ofori krom ne Tech Junction ɛdwo so ne nkra kwa yi so no ɔbɔ sɛ trɔtrɔ ne pai ɛno paa ne kaa dɔ so ɔkwan yi so nsɛ pai ɛdwo so ne dwaben ɛdwo so ne dwaben fo dwo so ne dwaben kaa ne bi woduru ɛdwo so a ka kyerɛ mate na sɛ driver sɛ wobɛsi wɔ Bonnwere Junction omuduru Bonnwere Junction besiw filling station kese na ho na ha ekwa ne da filling station no nsa benkum no wutu na abesa bi no 20 a oba betu fie a esiwo no ma yaboso kokɔ ekwa ne da fie no fie n'achi ɛho no difo Adwenesakyera Benjamin ho enye wira na asi wani mu no kora no a ka gina filling station a ka behunu hia dan no anase taxi drivers no mo wo filling station ne nkyɛn no bisa won so hwe odifo Adwenesakyera Benjamin on be kyerɛ sɛ hwe won na wani mu ho no na obeduru ɛho no nso obo sɛ agidifo no bi nam kwan so a ɔmo nyina ba asɔre fie hɔ duomo n'akyi ne ka wɔn ho na ne wɔmmra onyame nam so ɔkyena nso ɔbɛyɛ ade foforɔ ɔbɛda huntasɛm ne sumasɛ foforɔ adi akyirikyiri mai na ato nipa gyidiem na aboa nipa na ahyɛ nipa den na aboa hunu sɛ de wiase teɛ na watwe ne ho afiri wiase ho na ɔda ne Onyankopɔn ba na wamfa ne ho amɔ wiase na ɔda ne Onyankopɔn tamfo sɛ ɔpɛ sɛ ɔfrɛ na ɔmokyerɛ ɔkwan ne yia hwɛ namba yi sɛ ɔho namba yi hwɛ na frɛ ɔmo na ɔbɛkasa na ɔmo akyerɛ ɔkwan ne yie na ɔkyena nɔpa watimi ne mahyia nyame nhyira wo ka wakoma to yam na w'ani agye sɛ ɔne mbɛhyia ɔkra nkwagye sɛ bɛhunu Awurade yɛ nti ɛnɛ yɛ me ne wɔahyia yɛ memenda Royal TV so no Onyankopɔn makwaya na wɔtwe sɛ ne ɛbɛrɛ abɔ no nso kɔpem no nwɔtwe 7 to 8 o'clock Royal TV so odifo Adwenesakyera Benjamin Voice of Truth mɛsa ne wɔahyia Onyankopɔn asomdwe nka ɔne ba koro Yesu Kristo din mu amen.
bye bye.